Yɛteɛ no sɛ as Vodafone no, yɛtumi ehu sɛ nokorɛ ni, Asanteman yɛ ɔman bi a for the past decade and more no, they've been dedicated and wɔn yɛ very loyal to the Vodafone brand. Nea yɛabɛhu ne sɛ yɛadetɔfoɔ a wɔwɔ Asanteman mu nso no, ɛsɛ sɛ yɛtumi hyɛ wɔn anuonyam. Obi yɛ adeɛ a ɛsɛ wotumi ɛhyɛ no ayɛ yie. Nti na yɛtu saa mante no si hɔ sɛ for the Ashanti Region in particular no, yɛpɛ sɛ yɛyɛ biribi de hyɛ Asanteman no anuonyam ɛne Nana Otumfoɔ nso. Okay, then we definitely we have the 66th Asantehene Open Golf Tournament. Why is it so special this year? Yɛteɛ ne sɛ wei ne ne ɛtɔ so 36, the 66 Asantehene Golf Championship. Na as usual no, Vodafone na de biara yɛtumi kuku no yɛ pagya. We are the headline sponsors on it. Na afei nso yɛpɛ sɛ ɛyɛ ne saa biribi a ɛtɔ so 36 biara nso deɛ, ɛwɔ sɛ nsia deɛ, ɛyɛ number bi a ɛmu odu, nti yɛtɛ akyi paa. Meba o, ose Asanteman agye Vodafone fo atom. Nti deɛ na bosomi wɔ yɛnhwɛ anim kyɛn sɛ you have a reputation of rewarding your customers. Obi a ɔyi so Vodafone bi abɛdi ɛna nkyɛn sɛ makyɛdeɛ deɛ dewa. Bosomi wɔ yi deɛ na yɛnhwɛ anim sɛ me use Vodafone a, me use Vodafone Cash, me wɔ Vodafone chip a me de yɛ calls, me de ɛyɛ me dwuma a, deɛ na menhwɛ anim sɛ mo de brɛ me a ɛwɔ Asante mantam ha? Okay, wɔn sɛ we be sponsoring this for efie nsuo nie na yɛyɛ wei, na afi biara nso yɛyɛ bibi saa yɛ customers ahodoɔ no, yɛyɛ bibi de hyɛ wɔn anuonyam. Saa afi wei deɛ, ne yɛteɛ ne sɛ nnipa 30, 30 people, ɛnea yɛbɛ invite them to the royal dinner at the crisp of saa tournament wei, the golf tournament no. Na afei nso the loyal customers no, senior management ekuku dam paa bɛbɛ Kumase, wɔn bɛkɔ wɔn hɔ ne wakɔbɔ nkɔmɔ, nneɛma ɛha wɔn ate wɔn aseɛ. Na afei nso yɛ customer loyalty program no nso ɛbɛkɔ so paa ɛwɔ Asanteman mu ɛne Kumase. Kwame, mesrɛ wo, nipa no yɛ no 29 na wotwe mu time na metɔ so 30. Wate, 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 yɛbɛ kama sɛ. All right, yɛnhwɛ adeɛ. Last year you did what is called a Vodafone Cashless Bazaar. Amanfoɔ ani gye ho paa. Afe wei mo de ba anaa? Ɛbɔ so paa. What is happening is the Vodafone Cashless Bazaar no ɛbɛsa aba biom at the Kumasi Mall car park, na vendors ahodoɔ, adetɔfoɔ, nipa bɛyɛ 100 anaasɛ 100 ɛna yɛbɛhyia mu wɔ hɔ. Yɛteɛ no sɛ ɔfa sɛ hɔ no Vodafone Cash no bɛflow, nneɛma nso yɛatete so sɛ huhu for saa event no ma obiara tumi anya mu kyɛfa. Na yɛ sɛ duru hɔnom a, wo a wopɛ sɛ wobɛtɔn wo nneɛma na masa aboa ma ɔmatete so hu, nti obi pɛ sɛ ɔtɔ biribi wɔ hɔ anaa Vodafone nneɛma koraa na kyɛ sɛ ayɛ fo. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɛnyɛ Vodafone nneɛma nko a yɛbie ho kwan sɛ obiara de tɔnfoɔ bi a ne gye ho biara nso bɛtumi aba hɔ bi, na yɛ souvenirs no nso ɛbɛflow saa da no paa. Mmabunu bebree no use Vodafone. Ɔmo nso so yɛ ana wɔn sɛ ɛɛ young young yɛyɛ wɔ ha, yɛn nyinyini deɛ, but young guys yi ne young girls yi, otwa ne momo, ɔsend ɛyi Vodafone Cash, ɔyɛ wei, ɔyɛ wei Vodafone Cash, ebi ɔkora anyɛ Vodafone Cash a, ɔsend ne credit. Ɔmo di nkɔmɔ deɛ na mo wɔ ma mmabunu no bosomi? Bosomi wei nso yɛadwene ɔmo ho ɛne sɛ yɛbɛ Kumase no deɛ, ɛsɛ obiara ɛtumi nyɛ mo kyɛfa. Nti ebi a wopɛ sɛ wo register wo matua shop bi a wopɛ sɛ wo register yɛ merchant, saa bere wɔfo wɔ kurom, wɔbɛtumi ayɛ ama wo ntɛntɛm na biribi akɔ so wɔ ano wɔ ano. Na afei so mmeranteɛ no mabɔ no, obi a wopɛ sɛ wo register wo SIM anaa woyɛ no saa no, kɔkɔɔ kɔkɔɔfoɔ no, Vodafonefoɔ no, wɔn bɛba kurom, nti wohu wɔn a, wobɛtumi wɔn akɔ nkɔmmɔ na afei yɛde wahyehyɛ so. Yo, Kwame, na Ghana ayɛ den, wɔbɛdi adanseɛ, nti yɛ ana ebi mu su data nom ne ade, businesses a wɔn use saa data no dodoɔ no deɛ, na moyɛ de aboa wɔn? Wɔn sɛ yɛte aseɛ, yɛn nso yɛwɔ ɔman no mu, nti no yɛyɛ nneɛma ahodoɔ bi a business ne individuals no ebitumi aboa wɔn. Wɔn sɛ ebi ne sɛ we offer a lot of solutions for businesses regardless of sɛnea business ne teɛ, sɛ so anaasɛ isa. Yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no Your Business Online platform a ɛnɛ nɛ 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 wotumi bie shop ɛwɔ Adum, yɛbɛtumi abɔ anya website ɛwɔ Vodafone so. Ɔno asɛ owura Vodafone shop na wɔbisa sɛ wopɛ Your Business Online no, wɔn no bɛtwa watom. Yɛwɔ biribi nso a yɛwɔ WiFi service. Ebi obi a obi restaurant bi, edidi bea, ɔsɛ nkurɔfoɔ nya internet, yɛbɛba abɛyɛ ama wo. Na ɔne nyinaa nso no, Vodafone Cash no etuam. Dwuma bi a woyɛ biara no, yɛbɛtumi aregister na woatumi adi adwuma ɛwɔ so saa. Okay, nti megya wo kwan, deɛ na woka kyerɛ yɛn Asante month? Kwame, ma yi mi Vodafone no akyɛ paa, nti me se nipa 30 no, monyɛ no 29. Me na metɔ so 30. Royal dinner no, mo invite me a, Kwame, deɛ bɛsi bɛsi. Ɛda fua, ɛda fua, ɛda fua. Na wɔn sɛ Vodafone so ɛyɛ a na ɛyɛ CSR adɔyɛ no, yɛtaa yɛ bi paa. Ɛne sɛ yɛbɛyɛ inaugurate ICT hub ɛwɔ Ashanti Regional Library, nti no ɛno nso no yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛhwɛ wɔ anim so wobɛtumi aba hɔ bi. Ɛno nso yɛ bibi a Ɛmoto nsa frɛ me deɛ a, mɛba. So ɛbɛkɔ so wɔ Nteso Government Hospital saa berɛ no nso. Saa nneɛma no nyinaa deda deda kwan mu. Alright, Kwame, maame nya wo na kɔtoa wɔ dwuma so na biribiara nyɛ dɛ ɛnkɔ so kamakama ɛmfama wo. Yɛda ase. Ɛda so.